Aseɛ bɔ na ɔpanin a ne din ne John Dramani Mahama, JDM, bɔ so kena na ɔnum agye so bɔɔso baako pɛ. Papa yi waba abɛtena akonnwa kɛseɛ no so daa sɛ Ghana mampanin. Wɔse wamen obi nim sɛ bi a wagya biribi ɛwɔ ɛyɛ fikese mu ɔnom deɛ a yɛnim ɛna ɔpɛ sɛ ɔsan kɔfa deɛ a nobody can tell. So huo na panin no gu so ara pɛ sɛ ɔhwɛ na ɔkita frankaa ɛde ma NDC amenyokuo no. Nti wɔn a wɔn din ne delegates no anya gyidie wɔn mu to aba no ma no sɛ kim a na frankaa no kita ne sɛ eti ne din na ɛwɔ soɔ, NDC amenyokuo no wɔnom krataa so, na Ghanafoɔ nya gyidie wɔ ne mu a wɔn ato aba no de ama no ne adeɛ a wɔgu so a ne wɔyɛ campaign, wɔbɔ ntoa. Na afei wɔnanam mununkum mu a wɔaba Santemantam ase akɔma ntam bebree mu na ɛkyɛnfoɔ bɛhyɛ no so a bɛyɛ sɛ na wɔtwe atwa mu no, ɛna video bi ɛhyɛ ase a ɛpiepie ɛde firi Ghana Senior High School, mekyerɛ ɛyɛ Ghana School ɛno ɛwɔ ɛyɛ Tamale, mekyerɛ no ɔden region hɔ. Ɛne ɛsɛ o adesuafoɔ no bi kura mpo no nya baabi na ɛma sɛ bi agyanabea yi a wɔn nya nkɔɔ so no ɛhɔ, ɛna nkwadaa no bi ɛde wɔn trunk ne wɔn chalk box akɔ akɔtena ɛho mpo na bi mu da ɛne adeɛ a. Nti video bɛtɔ dwa no, nsɛm na ɛsɛ de gyaa amanfoɔ bɔ mmɔden ka ho asɛm. Nti etu obi ano a yɛwe ne sɛ dua no yɛwe ne sɛ yɛ adwɛdwɛ. Mampanin dada JDM akɔpie mu ɛwɔ bea ne din ɛne ɛyɛ Oti Region, mekyerɛ Nkwanta yɛ a ogu so a wɔbɔ aporo. Nti abere a ogyina simpie so kasa n'ano ɛna ɔsɛ me nso maa hwɛ bi deɛ no ahwɛ bi a ɔsi yansan ɛna ɛda hɔ no yɛkan NPP amanyɔkuo mu sɔre a yɛbɛyɛ wei, yɛbɛyɛ wei, ɛna ɔmo promise, campaign promises ahodoɔ nyinaa no ɔmo baa no nyɛ deɛ sɛ bi ɔmo bɔ number wɔn ntumi nya adeɛ yi. Ɛna yɛn NDC foɔ ansa mpo na yɛbɛfira akonnwa kɛseɛ no so 2016 no na wɔn ahyɛse a wɔn esisi dormitories ahodoɔ na wɔn sisi school adan na kyɛ sɛ deɛ fɛn sɛ latrine halls ne adeɛ nyina wɔn sisi bio. Eti abere a wɔn aba no firi so na wɔn susu sɛ anka NPP amanyɔkuo ba yɛ yi sɛ wɔn aba abɛbu Ghana man ɛsɛ ɛsɛ nka wɔn toa so sisie wɔn yɛ wɔn adwene si wɔn nsi wɔn ntoa so. Ɛna nnuane nkwadaa deɛ sukuu dan mu nyinaa no sɛ yɛ atantantan saa wɔsi wɔ yɛ de pia kaa. Etu wɔn deɛ wɔn dua yi wasan keka bi ɛde ɛkyerɛ NPP amanyɔkuo no. Ogyidie ma pɛ sɛ Nyankopɔn yɛ adom a biribi a wɔne brɛ ɛnkyɛ wɔnom NDC foɔ no ɛbɛsa bɛtena akonnwa kɛseɛ no so. Wɔn ba a nwoma sua no ɛyɛ adeɛ ɛbɛtumi adɔm akoma pono so yie paa. Yɛntie JDM. Nso biribiara asɛe, yɛn nkwadaa adesua asɛe. Wode wo ba kɔ school a na wɔtwe nan ne asan no aba. Ɛnɛ wosese sika a yɛsɛe wɔ yɛn mma ho ansa na wɔtumi akɔ school a ɛkyɛn abere a ne yɛtua school fees for nkwadaa no. Nkwadaa no kɔ school a wɔn nnya beebi nna. Yɛwɔ abɛn mu ne yɛsi dormitories, yɛsi administration block, yɛsi lecture halls ɛma nkwadaa no bebree a yɛntumi nwie no. Beebi a yɛgyaa no no ɛhɔ ara na aka. Nkwadaa no kɔ school a ɛkɔm ɛkɔm ɛna ɛde wɔn. Ɛtɔ de bi a aduane ni hɔ. Headmaster nso yɛsɛ ma wɔn ntɔ aduane gye sɛ yɛde aduane ɛbrɛ wɔn. Yɛba yɛba a yɛbɛsesa saa adeɛ no sɛnea ne yɛyɛ no no ne yɛde sika no ma school no na school no akɔtɔ wɔn aduane na wɔn de abɛhwɛ nkwadaa no ama nkwadaa no anya bi adi. Nso afei nso deɛ ɛtɔ de bi a aduane no mma gye sɛ headmaster yi ne bɔtɔm sika, ɔno ankasa ɛtɔ aduane ma nkwadaa ansa na wɔn anya biribi adi. Ɛtɔ de bi wɔn di wɔn didi anɔpa a ewia wɔn didi gye sɛ enyimire. Na abɔfra a wɔde no akɔ school sɛ ɔkɔsua adeɛ, ɛkɔm de na obetumi esua? Ɛnso biribiara wɔ n'awie yɛ Nyame mmerɛ ne mmerɛ pa. Abusuafoɔ, wei ɛyɛ mampanin dada John Dramani Mahama ɛna yɛte ne ne biribiara sɛe. Nkwadaa no ɛsɛ wɔn bɛdidi anɔpa a awia gye sɛ ɔkye oyerɛm kɔm anse no bi anwummerɛ wanya kakra di ɛka nko a ɛna awofoɔ ɛbɔ. Nti biribiara wɔ ne berɛ, Nyame berɛ ɛne berɛ pa. Nwoma sua nsɛm yi adehyeɛ bɛka na wɔtwe Ghana School nsɛnsɛm yi a neɛ nkyɛeɛ bi akora legend adi ka bobɔ so bi de ama mo enam so ɛma.